Hi lovely viewers, this is Sweet Ohima. I am adofo ni mahwefo. Ene Ohima me ba beye emutuo ni nkatenkwan achese. Enya asem ketwa rice ball with groundnut soup. Me sha se na ene me fa me nya adoa. Kakra bi me ye nkatenkwan a me hye da mpenya adoa ni ntosi bebre. Me sanso empe tomato paste na setting tomato soup. Ene me di me nya adoa. Esi jaso ancha kra. Be 4 minutes pe. Na chese enya adoa ya ben kama. A chese na etwagu ahu ojaso ene na metue ya chese me kwa blend ya no me wie yenso we yenkate ayayaman peanut butter na se groundnut paste ene chese etwagu a chese me hwegu me silver mu kama aga na ha de wo yenkate nkwan a yedi ka chim se de emu ana se emu be ye hwam na srade abani kama enti eno na uguso a wo hwa me ye a me di nso fra na kono kama num fine se de emu be ye te kakra ene me di si jaso na start ehuru akono ya chese srade abeni fine chese wo hwe nkate ekura e chese ne yenkwan be ye de pa mefi wona na mekọ ye foforo so na me de me mutu nso esi jaso a chese medical den so hye esi jaso e de nchene kakra gum na chese ne enya mutu aktam ketwa bi a me be ye wo hate ene mebua so kakra se me de memo enso begum anu no Now let's start by seasoning our chicken. I hands we shall say na chese makoko na mpapa bi a mahi na chi ni kakra free mu e na de amede tum eye moko moko a chese metoye eye ni cube if it's na eda ho cha ebese enti moko ni garlic pa chese ya mafra ye de ahye fridge mama na e blog enti na wo hu se ntosi no manfa moko antum mako na e ya pa ene na mede makaka duro je na yam ene spices kakra ene nchine e start say na me be season makoko na me ho kama e na eguso a etwa gwe mese akoko na mo esi jaso ancha kra a baby aye hwehwehwam ene wo season wakoko sei a hwam ankasa ye hye dam spices bebre say the spices bebre nyama ye ntino natural spices ena chese me season na mo ene hanso no me ntos a me no aye na ma blended egum say the me di kan ye no me ye nkate nkwan a me mpe tomato paste bia wo enti we natural tomato amayam ena me hwegum we nso ye menya ado ayayam ene no so no etwagu a chese me di egum me di kan nkwan se light soup ene me bua so yi meni ma no kakra anche kra nkwan aye hwehwehwam aya kono ene me hwie me nkate nkwan anase me nkate a medical chim asrade papa bi wa ani no me hono ye di nso fry ene se me hwie gu makona kono Oya nkwan vegetables be na odigum ohema meta pe nyadoa ne nkruma pa ebi mu so de carrot nanso de manage ho na me de agum akono yi anche kra nkate nkwan na start ehuru ya chese ba bia ya kono nkate nkwan ye ni akono hwam papa so wo ben ha nka be hu de mekan so ohema me ni agro e ba se mese me ye nkwan de na me yi me yam eye mane ya kono pa Enkwaya ben nkwan na abia kono yi afensu ya mutuo nso edi kan de si jaso aya moton kama ene me manso ko muntino mutuo ne mo nso time ko gu ne ho yie wo ka mutuo a nyabotre ma mo no e ma ne me yie na enye twintwan ene me de head en hemre
me tree omo tuo tree ema omo tuo na na ye hu a etwa gu a kyese ayese twintwan omo tuo twintwan me se ne de na nyasam ketwa me wie na me bo na kono kyese ayese wo bo omo tuo hu hia ana se nya posi ede gu robam na so hema mini choice enti se wo ye bia na so wo paper foil bia na ene wa bobo bia gu makono se de no so bebo ama ye health issue no so akoso kama me moto na me gusu a kyese ohema me bo ne kama na muto ni bebrebe de boy asa me ni nipa he na ebedi an ye no so bia na nso aduane ye denti no ye be sripedi emuto nyina mesre wo se ene first day a wabeka me ho a mesre wa aya me nko nyabotre na subscribe na hit notification bell no so saa no anytime bia me di video foforo bi beba no na won so wonsa aka bi Maba mutuo wia no no an na mutuo na etwa gu eja ohema me so me didi onyasam ketwa kyese mutuo nan wabisa ho se me ne ho amu na ebedi an aduane de ye kyese me nkwan so na etwa gu a kyese nyasam ketwa na se ese enam dodo se nkwan de na nkene me nkate nkwan nkasa ya no no na so nyasam ketwa kyese me ni age me ho amenya ya anka meja de me ye na anka ma start didi a ne sa me besevo me ho Emutu akesie mienu pa na me betia me na ankasa anyasam ketwan unya oyi anu wadidi eja aduane de ya kyese ohima man madress me bedi aduane nyina egomiyam wo fia na waye bia ma wabusuan ne mani nyina aduane de pa kosoa na se unya subscribe ya aya abomoden na subscribe na beka mabusuan ho ha wo ba enije wo ha pa ye didi no na ye suan ade nso Baby a metwen ya na edrusu yan ene ohima me beti ni nyina mene akyese nyasam ketwa aduane de ye unya bia no wadi afa nso mesra wo sesa wo pe kwan a me fa so yes amakoyi a me de to nkwan mu pepe kiw na aya na wahwe me previous videos no wo hwe ho nso a ewo ho no na wasua na wo nso waye bi me da wase bebre sa wonya adaje ehwe me